Abusua, Ghana sinitwani a ne din de Abraham Davis a dodoɔ no ada edin a yɛde nim no yɛ Salinko. Nnansa mu yi na ɛbɛtɔ dwa sɛ wɔne ne yere a na wɔne no te a wɔayɛ ayeforɔ dondo, wɔn ntam atete. Na after sɛ wɔn ntam teteeɛ no, nsɛnsɛm bi abɛpuepue mu wɔ akyi ara ne nyinaa da akɔ akɔda. Ɛnkyɛeɛ ɛna Salinko ɛkɔkɔpue mu wɔ Okuku Seku The Talk Show, ɛyɛ yɛn nuabaa Emilia Brobe show so, ɛna wɔka nsɛm bebree, wɔkyerɛ nsɛm. Na before that no, ɔbɔyɛ Salinko anaasɛ Owura Salinko yi wɔkɔyɛ interview ɛwɔ Paulino GH ɛhɔ, ɛna wɔkyerɛ sɛ ɔne abaayewa bi ɛnam, na mmom abaayewa no ɛyɛ natis. Na ɛno akyi no, ɛtwetwe Ghanafoɔ so kakra. Na ansa na wɔbɛkɔ Emilia show yi so yi, ɛna ɔkɔyɛ saa interview. Saa interview no, mekyerɛ sɛ na wayɛ atoɔ dadaada. Ɛno nti Emilia ɛne ne ɛredi nkɔmmɔ na wɔkyerɛ sɛ ne yere foforɔ yi a wonya ni ne ho ɔfɛ na ɔne no awale. Ɛna wɔkyerɛ sɛ aane, wawale no, na ɔmo awale a ɛrekɔ mfie 4. Ɛna nkurɔfoɔ bisa sɛ, ah, na mfie 4 deɛ, ɛna sɛ ɔtime a na ɔne wo yere wɔ hɔ no, na wo ne ɔbaa yi nso te anaasɛ sɛn? Ɛna wɔkyerɛ sɛ ɔno ɔbaa wei, wɔne no ndi agorɔ, na ɛka sɛ ɔmfa no ndi agorɔ. Na sɛ ɔbaa bi pɛ sɛ ɔne no twa picture deɛ a, sɛdeɛ Emilia ɛkae no, ɔbɛma ɔne no atwa picture, na mmom sɛ ɛyɛ barima deɛ a, ɔbɛhyɛ de date ɛde ama wo, ɛsiane sɛ wɔmfa ne yere ɛnka n'adwuma adɔyɛ ho. Asɛm a ɔka yi ma Emilia aso ɛtwetwe no kakra, na obisaa no sɛ ɛbɛyɛ anka wɔnkyerɛ mu. Ɛno nti ne nkyerɛ mu na wɔkyerɛ sɛ ɔbaa bi a na wɔne no ɛte dada, ɛkɔ wiase no na ɔdɔ ɔbaa no paa, nanso no ɔne ɔbaa yi wuyɛ lasho lasho. Na ɔbaa no ɛwɔ Kumase, ɔno nso ɛwɔ fie ɛwɔ Nkran. Ɛno nti okoduru Akra no, ɛna yɛde nkra ɛmaa no sɛ aberanteɛ bi aba ɛrehwehwɛ no, kyerɛ sɛ ne ba no a wawo no no, ɛnyɛ ɔno ankasa ne yam ba, na mmom ɛyɛ ɔno aberanteɛ no ɛba. Ɛna sɛ ɔne ne yere ɛreda no, na obi nso ɛrefa no ɛwɔ akyi yɛ a, ɛno ɛnam so ɛna wɔkyerɛ sɛ wɔmfa ne yere ɛnka n'adwuma adɔyɛ ho. Ɛno nti ne yere ɔbaa bɛrima ɛne no ntwa picture, na mmom ɔbaa deɛ a, ɛno po no ɔbɛdwe ne ho mmienu mmienu. Ebusua, yɛnkɔ nkɔtie nsɛm a Salinko ɛkae no bi ɛmfa mmra. Are you married? Yes, Waware? Yeah, I'm married. Yeah. How many years now? Nyame adom, yɛkɔ yɛn 4 years mu. Owó ma. Nyame adom, yɛn ma mmienu. That's nice. Yes. Wo yere ho yɛ fɛ o. Aye. Nyame adom, ɔyɛ okay paa. Wow. Me so proud of you because ɛnyɛ easy sɛ aberanteɛ woyɛ nice ɛne w'adwuma a woyɛ na watumi aspot such a beautiful wife na waware no, na woba sɛdeɛ odi w'akyi no, kyerɛ sɛ ɛyɛ anuonyam hyɛ koraa kɛkɛ. Meda ase paa. Nti yɛwie a, me ne no bɛtwa picture. Wobɛtumi ne me yere atwa picture. Aye. Woyɛ bɛrima deɛ, anka wogye sɛ ebia wo schedule time. Wogye appointment. Ansa na yɛne ɔyere atwa pictures. Okay. Nyɛ obiara na ɛde ne yere di agorɔ. Meyɛ obi a memfa me yere nka m'adwuma adɔyɛ ho. Okay. Ɛno na sɛ ne sɛn? Oh, sɛ bi a ne na ne ne ntwa picture na ne ne twa picture na gye ne number na yɛ a wasend ama me WhatsApp, me memfa saa agorɔ ne ma koraa. Kuku seku, kuku seku no nipa tiri mu wɔ sum. Wogye di? Yeah, have been through. Me de one lady bi, honey, wotie mi a, wei deɛ kafra. Me de one lady bi a na me ne ne wɔ some years back ɛkɔ baabi sɛ ɔne ɔkɔtwitwa pictures. Na obi a o girlfriend a Me wo girlfriend date a no me date no. abere a na ɔnwaree, ɛna wode ne kɔ baabi sɛ ɔnkɔtwitwa pictures na n'ani gye pictures Ah, ho. nti me ne no wɔ hɔ a, na awoɔ bae. Awoɔ bae a, sɛ ɛnyɛ me nko a. Ofa ayɛfunu. A wɔfa yɛfunu wɔ. Hwɛ akwadaa yi. First one bae na ti gui, na second one bae. Hwɛ akwadaa yi. Apia sika wɔ sɛ mepia kɔ kama. Totɔ me bɛyi ho nneɛma, yɛkɔdwaa no na wɔanyina ba fie. Afei mewɔ hɔ a, yɛsɛ akoa bi aba fie sɛ ɔbɛfa ne ba, me Salinko abɛfa ne yere ne ne ba. Mfa ne sɛ ɔwoo hospital no. Wawo awie. Wabɔ awie. Ɔba fie. Waba fie. Bɛ getting to bɛyɛ 3, 4 months sɛ me deɛ ma menim sɛ Wo Nyame ba. adom, baabi aba. Yes, nti wowɔ hɔ ara na wotee sɛ ɔbarima foforɔ aba fie hɔ. Aba me me fie wɔ Accra. Aha. Sɛ sɛn? Ɔbɛfa ne ba. Nti sɛ mete wase yie a, na wowɔ Kumase na ɔbaa no a wawo no wɔ wo fie. Ɛwɔ Kumase. Ɛwɔ Kumase. Mede n'abɛsene kɔ Kumase. Ɛhɛn, nti wo waba Nkran. Maba Nkran. Ɛna wate sɛ bɛrima foforɔ akɔ fie hɔ baabi ɔbaa no Aba te me no. fie wɔ Nkran. Sɛ wohu sɛ meyɛ obi a mba Nkran kɔ Kumasi. Nokorɛ. Nti meba Nkran a, sɛ nka me ne me yere nam o. Yes. Yɛba a yɛwɔ fie ne yɛakɔ hyɛ hɔ. Nea mepɛ sɛ mete aseɛ ne sɛ, ɛberɛ a wa, na waba Nkran no, wogyaa ɔbaatan ne ne ba wɔ Kumasi anaa wo ne wɔn Megyaa nyinaa? ɔne ne ba wɔ Kumasi. Na mbaeɛ sɛ obi rehwehwɛ me wɔ Nkran. Okay. Ɛwɔ me fie wɔ Ɛwɔ wo Accra. fie wɔ Accra. Nti bɛrima korɔ no baa wo hɔ no, ɛna ɔse ɔbaa no a ɔte wo hɔ wɔ Kumasi a wose wo ne no awoɔ. 247 a nnamfofoɔ Wayosi mu obiara nim no Matilda mu no a me ne no te no yɛse mabɛfa obi yere ne ne ba. Wotie nkɔmmɔ no yie? Metie nkɔmmɔ no yie. Sɛ wabɛ wɔ so obi so wabɛfa ne yere ne ne ba. Mate ase. Ɛ ɛ ɛ. Na me sɛ hwan Asante? Wɔ sɛ ah ɛyi aba ɔbaa yi a da biara ne ne ba fie a ne ne wɔ ha yi a. Na me sɛ ah nti woyɛ sure sɛ nana bɛyɛ sɛ wɔ sɛ ah. Ɔse saa wɔkyerɛkyerɛ nana sɛdeɛ ɔsi teɛ kyerɛ abɔfra no. Sɛ saa sɛ it's okay. Na gya metwaa ticket back. 30 minutes na mekɔfo plane na mefrɛ Hwan na ɛbɔbɔɔ wo amaneɛ wei? Ɛɛ, Mfa no sɛ. Ɔbarima no ara na ɛbaa fie. Yɛsɛ ɔne n'adamfo no baa me fie. Ah, wɔn ammɛto wo. Wɔn ammɛto me. Ɛna wɔn de nkra no gyae. Nkra no gyae. Nti wobaeɛ na wotee. Metee, na mesɛ, ah, barima bɛ, wɔn describe, wɔ describe wo sɛ nana, wɔse ae nana. Na mesɛ, ah, nana, Asante nyɛ ne nana na ɛte na ɛda bɛn? Na obesi akyi ma no koraa mpo sɛ obi a ɔne obi atena akyɛ na ɛyɛ ne yere anaa mboa anaasɛ ne mpena a ɔte sɛ obi ne obi tena akyɛ ɔsɛ okay ɔfa no koraa sɛ me yere okay me nso menyɛ ne ho adeɛ fine. Nti wote asɛm no ɛyɛ wo dɛn? Oh in fact eh, mantumi antenke far. Ɛyɛ wo ya? I don't think far Lorraine ɔka ne deɛ di agorɔ but ɛyɛ serious subject paa. Mantumi antenke fa. Da no ara na wotwaa ticket no Na kɔɔ metwaa ticket, me Da frɛɛ no ara? airport na wɔn yɛɛ ticket maa me. Adɛn na woanda ma adeɛ Bi, ankye? hwɛ. Mempɛ sɛ mɛtim bebree nyɛ saa nkurɔfoɔ sɛdeɛ nkurɔfoɔ bɛsi afɔk me sɛ nkurɔfoɔ sɛ meyɛ contract no. Nti no, metwaa ticket back. Bɛn mekɔ na meka kyerɛ no sɛ wonim, abufuo a ɛwɔ me mu no, wo ne akwadaa no mfiri fie hɔ ansa. Ah! Sɛ wo sɛ nka wokɔduru na wo ne no di nkɔmmɔ ansa na. Gender asɛm nti no. Ɔmfiri fie hɔ ansa waduru. Nti ɔfiri hɔ na ɔfrɛ ɔpapa baeɛ na me ne ɔpapa kasa na mesɛ wonim akwadaa no mɛhwɛ no mɛsoma akwadaa no kama asɛ fada na yɛayɛ nhwehwɛmu nyɛ saa wɔnyini ne yɛyɛ DNA then we find out. Nti mehu ne sɛ mistake a me meyɛɛ no I'm, I'm not ready to repeat it. Nti me yere a me ne ne te nnɛ ɔbaa fie a, maame bi, me sisɛ Suman, ɔhavo part of some certain problems. Sometimes ɔnte m'ase but yɛse yɛnfa yɛ past nkɔ yɛ new mu but ɛwɔ sɛ woma w'ani nso yɛ dene wɔ wo new mu. I hadn't thought of that ever before sɛ bi koraa no a oh wo ne me yere honey me ne no atwa picture gye na fa send ma menyɛ biom aha me yere nti wo ne ne di nkɔmmɔ sɛsi a wobusa sɛ wokunu ne ɛdeɛ ɔbɛka sɛ ae that's the way ɛhɔnom deɛ wonyɛ mistake bi aha wonya ahaban na wate awe ba na bɛrima bi number wɔ phone so a you have to explain further nhia delete wo ex nhia delete wopɛ na ne ne nsa nkɔ na monkɔtena wompɛ deɛ a pepa na kyerɛ sɛ anaano asɛm no nti no woayɛ strict ayɛ strict Nipa nyɛ wɔ ho. And wohu sɛ ɔho ɛyɛ a na nyɛ nipa na ɛnyɛ nipa ɛyɛ mmerɛ wɔ nneɛma bi mu especially mmaa. Yɛ mmerɛ. Nti woamma no anhu sɛ w'ani yɛ den woyɛ gyata a ɔbɛfa wo so sisiɛ. Bɛrima nso ɛko ne ɔbaa ɛyɛ simple nti woamma wo yere anhu sɛ menyɛ a ɔde bɛkɔ akɔdi agorɔ. Na wabu afa wo so. Hwɛ. Hwɛ me yere tenten gram yi, baako no koraa deɛ na ɔno ɔyɛ slim. Na hwɛ tenten gram yi na mabɛdi ho agorɔ. Ɛna matwa picture agye number. Ɛna na mekyerɛ wo kwan na agye number. Ei, ɛne agendafoɔ bɛba abɛfa me. Sɛdeɛ mɛsi asi so ama no, wote w'ani a wobɛhu sɛ ah, akoa yi ɔyɛ hweahwea but adwene a ɛda ne tirim no ɛnyɛ adwene bi a ɛyɛ yi. Wate aseɛ? Nti na kyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ awarefoɔ. Mmaa ne mmarima nyinaa no, nneɛma bi wɔ hɔ a ɛnsɛ sɛ yɛma ho kwan. Wokɔma kwan. Hwɛ, first a ne yɛtea yɛn yerenom wɔ fie no, da biara meka, na awareɛ kyɛ. Ɛne 95 foɔ, 90s girls no ama ɛmu ayɛ mmerɛmmerɛmmerɛ. Too much. First wompie mmra no na wo yere efie a mohan no na ɔbaa no ɔtumi ne wei kɔdi nkɔmmɔ wei kɔdi nkɔmmɔ wommra na ntɔkwa wɔ fie hɔ me wɔ fɛ agye berɛ agye sister Cynthia kunu mekyea wo wommra na berɛ agye sister Cynthia nim na ɔne nkurɔfoɔ kɔdidi nkɔmmɔ a ɔbaa wo sɛ yɛ dɛn na wei ho asɛm wate yɛ dɛn na wei bɛka ho asɛm yɛ dɛn na ntɔkwa no si woanyi ano yie a na bɛɛte yi gyendafoɔ no moasɛe nneɛma. Kane ɔbaa gye bɛɛte paa na ne ho atɔ no. Wode respect ama. Ah! Mo sɛe nneɛma. Sɛ w'ani so ade hu ne sɛ to become a star. Yeah. Afei na akwansideɛ bi abɛsi. Ɛwɔ ɛwɔ kwan mu. Yeah. Wa build waa wo dream. Yeah. To build up a character na ayɛ nsɛm pii. Mm -hmm. Ansa na ɔbaa wo dɔ no ne nnɛteɛ biribiara nyinsɛn kɔbae so a. Ɛnyɛ wo dea. Na obi bɛbɔ wo charge. Mm. But until sɛ wobɛyɛ wo DNA deɛ. Wontumi mmɔ ɔbaa no soboɔ pii. Well, one thing ne sɛ, wohu sɛ obi ne ne mpena te na moyɛ well committed a, Right. na obi foforɔ bɛsim na ɔbisa na hu the iota side of it a, wohu sɛ wodwene ho a wonte aseɛ sɛ adɛn na mayi m'adwene nyinaa ama wo, m'akoma nyinaa ama wo, mmaa bebree na ɛwɔ hɔ, but me ne wo na ɛwɔ. Na ebia sei kɔba. Ɛno na ama wodwene ho a wonte aseɛ. Wohu deɛ mekyerɛ no? Nti menka no sɛ ɛyɛ ɛyɛ me deɛ a nkɛkae. Ebia na Nyame pɛ sɛ ɔbaa pa Beatrice ba. Nti na ɔmaa no committee saa mistake no. Ebia ɛkɔ akyire a nka ɛmmoa me. Nti Mɛfa no sɛ hɔnom no, ɛyɛ me okuku seku deɛ, nanso na ɛyɛ kwan a Nyame de rema Yesu no abɛduru.